Ɛwɔ hɔ for 5 weeks pɛ. 5 weeks ni twa mu a, na nneɛma ɛkɔ so sɛ deɛ ɛkɔ so na ɛbɛ ha adwen. We know say the Russians, woduru Russia ɛne Arabs no, ɛyɛ UAE fo no bi akeka bom sɛ wɔn na ɛyɛ major producers, nti ɔbaaka sɛ wɔn bɛ double up ɛyɛ the number of ɛyɛ barrel ɔmu extract ada ɔmu ɛɛ ɛ mine every day ɛde ama, nti wɔn bɛ increase production sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi supplement. But wotie experts a, the number of litres anaa barrels ɛbɛba bɛka ho no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi solve the entire demand a ɛba no, but at least it can cushion us for some time. Paa a yɛbɔ sɛ yɛnkɔduru bia a, afei ni yɛde gallon kyesi for ɛyɛ oil, ɛbɛ ɛdeɛ duru saa, ɛbɛ ha adwen paa sɛ kane bi mmerɛ bi na wobɛkɔ filling station na queue tententententen na ɛwɔ hɔnom. Arɔpa yi yɛakɔ aba, yɛba Orlando ne ɛba power ɛba abɛtena ase de sports no asom yɛn. Yɛkɔ ba, we have a lot to share with you na also ɔhu sɛdeɛ ɔman ne Russia ne yɛka n sɛ, sorry, Iran, Israel ɛne Donald Trump USA nkɔmɔ a ɛkɔ so no so. Ɛno a yɛbɛma obi anɔpɛ yi ɛbɛbɔ update on that. Mɛkɔ aba.